Zewan my Daniel woni bebe tabode watmo tampon woni bebe akumia bodi ajanwa o Muntie yanio akofaba muntie Edum TV fo akofaba muntie yanio mofa muntie arefwe Edum TV ya yedi Ene eye ni chida ene eye ho sapada e mo bibiara achi amama kwaba edemoba Edum TV so ene eye kwasiada ai dikan awo ebo bosumi ni mom eye katosumi ensa awo afimpinu ene aduonu emiensa no emu na ye hwasede ene biya ayo fufuo na empodoni fufuo krampo na tuntum kakra ewo ne fufuo nte se de fram ye hyemi na obia chiso aye fita kama fufuo kama na chewo sa no kwa aniji sembi ekoso eche ene aye Akwaside na akan anasempo tituru asantefo wanabu mu no osisia eye adadua nan bia me kire 40 days bia no aye Akwaside na no no bubu na no ebesi ene kwasie ya chase anana mahemfu etna se na dai wono mo ne adofo ne busia kana mani mpasanteman ni na ehia na wono mo adi Akwaside no kwanshon koso kwana se da Edum TV ya no amamra ene amane ho dwumadie die eno ana da ye kosoa ede asomo nene wo haba bia me gina ya me kasa anase me gina aya ya rotu fo se tutu aba bia opem so ena Mamesene Hene ya bema kosa Kwadwo okon awia na hemfie na ene den ye gina ye de Akwaside na no hade kakra no edi kan de asomo na ye free hanom se ya yenye na ebesa ko hiem obotu fo se tutu aba bia opem so asantemara kora na ye boy mo asemam wada ma wontini ete ba bie wona e Akwaside no pompo so kase na aba kwa kwehyehe so na Akwaside no se de edi no ebe no so a Hene na chese de besede na sebede na kasa na epipe na kotwa na ye hwasa de na niji sam na hyase akona na so se hunu se na Akwaside no be ye ni chesem kwa aye bedi amana ye kama papa wo amamre ene amane kwanso awasante emaim eno ntremesro obi ankan ye ho na sede ho hyehyede nyina besi akono ede nyina besomo na wote ntimi anaje se ne asante aduane akasa meche fufuo na ene asante fufuo batunsa na wono mo ededi akasa asante fufuo wono tawo amamre no na mane wo edi atre eno ntina Edum TV kan ya wo share wo YouTube I am like my share my for share comment in your fogu asemaye nyina nkan for the subscription in ya pa ya na subscribe e dia my sebe ya brani abrebia no benya notification na ye ndwuma de ku a watimi ahye na wasua mamre ne amane a fast santefo no eho enu ntino ya sha Akwaside na se de be kwa chebia so ne be kwa so ade asomo media eye sweetie nana Edum TV die ya yedim abusan wa Mamesene Hene ahemfie sabre na atena se ayemfode kan achia nana awie dru se abusan ene adofo so ebechia nana na wama nana akwaba na fenso no enkomo ba komen bi ne se bia na net se ne ade so de ebetu aso se de kan ne eye Akwaside intino nana no mahemfo ni na ebetena se na wono mo ni abusuani adofo atonchia akumienu ansa na ebraso yenyina akohie mu ewo tufo se tutu ababi oponso ahemfi ewo manhia na afi ne pompon so kasia pa no ye de akwakwato aso on to se de esi ewunu no efa na adofo ne abusua eno guso awode nsa eto nsayem na wo chena na no mahemfo na Mamesene Hene
na afei nso no mfiri hɔ nom a amammerɛ ne amane ɛtoa so wɔ Akwaside ho no yɛde akwaso a aso no nti na busua ne adɔfo a ne gu so a wɔnom ɛkyiakyia nana wɔde nsa ɛto nsa yɛmoɔ sɛdeɛ ho no no ɛyɛ fufuo ɛna na yɛfrɛfrɛ fufuo ne fufure Osei kunyakwasio prasantina de tinasinem Ntabusa sɛdeɛ yɛwɔ no ɛyɛ yɛwɔ tumfo sɛ tutu abɛbi ɔpem soɔ na kwadwom ɛna asabe wɔnom ɛto ɛnwom na wɔnom de ahoahoa yɛ nana Mamesene Hene a wɔyɛ otumfo Mamesene bɛma saa kwadwo no na atena sɛ ɛdi adɛm ɛno nti na saa bere tumfo sɛ tutu abɛbi kwadwomfo na saa bere wɔnom ɛto na wɔde ahoahoa nana Mamesene Hene a wɔatena se a wɔdi adɛ yi na ɛnyɛ hanom nkwan na ɛma yɛ fa bɛtena se nyinaa so no wɔnom nyinaa bɛnya bi a na kwadwomfoɔ no ɛbɛhoahoa wɔnom ɛde adi adɛ yi ɛna adɛ no yɛde no kwan soronko so koraa yɛde no kwan soronko so koraa nti na abrɛfo a ɛbɛbiaa bi a na mɔmpɛsɛ samama ne amane deɛ ɛbɛyɛ bi adwuma deɛ bɛbɛdi bia ɛbɛkɔ so a yɛde asom nti saa berɛ deɛ kwadwomfoɔ yi na saa berɛ wɔnom ɛhoahoa nana wɔde ɛnimfoɔ nam ntoa kwan so wɔhoahoa nana Mamesene Hene a wɔyɛ bɛma sɛe akwadwom ɛno nti ɛnyɛ den ne yɛntie wɔnom nnwom a wɔto ɛde ama nana Senior Jambi Boy, Jumo Champon of Name. I met Chan Combos, meditate. Bobent and I was a purple name. And told you my Champo Champon of Name. Bobia Casablan Polybos, meditate. Bobiana Gates, nothing. Also, Chambe, the Fates, nothing. Jambia Fiafu, also anything but more tampon. One for your makeup, Moses, for your makeup name. Was a fruit boss or boss meditate. Was a funegate, nothing. A radio quality baby, a good for table force and Jervatan evening. O kubedia to brother chumo champon of name. O kula titiblim polybos meditate. O kruka canade nasing. Wash from Po, Demrifao. Wa babina before the major quantity, Jankona Bungen. Oh, for Supimania Bonabungen. Much more champon of name. Oh, Tosika Saman at the Jakungen. Eja Quabo Bank on your floor. Oh, Hina free from Po, Demrifao. Wo ready penny means media more for Pampaya, don't go be shy, plan banwa. War bring poverty very antennas of name. Won't it be a cock for you, yes, I poach more tampon of name. Yow berry safunavia. I met a man near them refit and as name.
Oti kankan ka boti fo ye yinkuma kwa mna fo yi madu kontrol pa tuma chabo avin kan pon fo chechebo Osei chum blefu jaja kumani kese jafunye wa befu jaja kumani kese jafunye tablo nya jasu litro smedi na no smeditie ora kumpie ningre njaba judo bochmo champo nifunye dia bajuba unbochmo champo nifunye Jempieni koza santi chilemo smeditie Otonfo na eto kwa punye Wa sampo ngwara dio chumo champo nufunye Otonfo moto no klucha mnye O klucha samo hino smeditie O supeni brem ya bo afunye Ere jeneda boni kunu chumo champo nufunye Oso butu akani bo smeditie Ekubi de diaso jambi bin prima kuma sumna kwa ko chumo champo nufunye Obi ya bua mengo kwa meni abini na no smeditie Aplansa ble chumo champo nufunye Kotoko bablo koko fobidi abanko jumfro branch penini sibo si akwa jima program na no smediti awisien kwa di ma se ko jote se jumne fra we on kasa chire bomofo pata ko chi kwa bonebo Jemfani ko di abrani mono se Chatmo todo fortan Jo prima kwa suna kwa makwa bedi awisi O kese dia makese dia ye ni adamene tifi O se li fam chem na afafa kwa yen O hafo chemie ni ibe kuma kwa mo ise sonya tankwansen Obi kwa ye mongo teni sekunye me kwa chame tini pobiasumanyini so ntimi so ama ochemso Kwagwada chama ba patatumi su dia kono patatumo tiefru ba pamso ntimi so ama ochemso kwagwada chama ba patatumi su dia krono peto tiefru ba mpabi so ntimi so ama ochemso so ko ine jamfia me ya blo fo ine jamfia me ya biebie mo fra wa ya dia wi adapi kido ma baba kon du jamfi ba pamso ntimi so ama ochemso so ko ine jamfia me ya bro fo ine jamfia me ya biebie mo fo Woni bebe tabo de wochmo champon fungen Woni bebe akumi abodi adwan wa o
Only Pepena just on the trunk tomorrow, jump on the finger. Only Pepena just on the tin wow. What's your mission get to me? Emma, here, create me, Doko, black label, special black label, and a snap also back. Your fancy. The Chian. Wakase, Osakutu, Akwaside3, Akwaside3. Na ali Akwaside3 no timi trefi enyewina. Wadawo osokwa mama beso no achia afu se mpele ko city. No ba no so wadawo amana kwa okuta doko adaka miensa ana bia e ma so adaka mienu ana black label esoso baako ana bonisa esosa ose wadawo esa chame force na maso ko se no that's it so na chame and also said Akwaside3 di kind of you buy the drive back the share say you more pay na via na se Kwadwo di kind na se fo nyina munye official pa na if you say a few way and owu ye na a few way ye 65th anniversary here Jusia enu ene na nanom nyina omontayechi na August ene 65 years owu ye nti your commission special portrait in the picture ama yanya artist Ghana for artists or obu pa ama waye oh so the nana also said you be na for no so no omu ba ha omu be hunu omu nana said you titi nti sa portrait na the match ame na the match so Hene ba Osei akoto Osei bema se bodwa odi kan onya nikret ko efi adusia enu na waye kai dumu a enchirima ya ba so de be kai oba ya eno so e ka mo ba
ene due ade a waye esombo se waka ne papa ne bia so ne papa nyina so Ayeba ema se edi ko beda wasi wakai se ade a ya no di kan ye no a ososo wakai se e o se de no foni ema ntima ku ema se asida eno de ma se be ni o wa chesu hu asi na de na waye no oye ma ne nua ne nananom enyina nyeso oya mo no ko aho oye ma na no umi anu yeso wo ko ana oye ma ho oye ma obia na mesa ada na se ada na ase Kwadwo asefo nyina ase mbedi ade akomapa a omode ta machi esom omosom me mebi to sebe yene ayewura otumfo ene nana hema me febro so ema so mbedi ade akomapa munyama no ene mosoma no ayene febro eti asida eno ana bema eda so kite mo woda mos sebe omo so hwemu omo nana ohene nana sebe one ohene nana akonwa amde manu mahu so mu nyina abo ne chidom enkonwa atitusu nyina sebe one ono ne nana enum omo ka ho nyina na ebo aye omo de baaye chese ade a na ase Kwadwo nana no mo ye no meka se ensomani a na meboa me fe abrosu bebre timde asidama na ase Kwadwo nana no nyina manonto ahenba nyina asida sonko ema se asida ena oda sukuta eye na se Kwadwo ma de nana no ene ohene ba o tisu o nya ka o bi enya ku tisu ti asida eno ana bema edema na se Kwadwo ma de nana no ene ohene nana ohene nana ya ana ohene ba ya oyema omu nyina picture ya ode ba eyo mu nyina na ya na obi o hu ni sa opo no nko an yem mo so mbedi ade nyesa na tete mo nya yi mu ti asida nam de ma omu nyina ene ahene ma nyina ema se nyesa Kwadwo asifo na se nana eyema ene nana no Uswa ewa Akwaside no mo sade yer kan na ya wona na Mamesene na ya Berima se Kwadwo otoso mienu ahemfie na sabre yenya Berima Osei ya akoto a waye na Mamesene Berima Osei Berima Kwadwo ne Berima Kwadwo otoso mienu ne nana Berima se Kwadwo otoso mienu ne nana ewa ye nchen abusuamo fanche kasadodo we anofum ewom ena sankofo we nsusu yenchi sabusuano atena me kakra ye Berima Osei Kwadwo otoso mienu Berima Osei Kwadwo otoso mienu ne ba ena sabe yenya na ye ne no e ba ba twetwe enkomo no namse wa ye emfonyini kama de ababa ma Berima ntene ne bedi ho enkomo na afe no de otoso bia no so ye hu Berima odama ye mo akwaba e de oba Edum TV so yo mejiwoso pa wadama yunu se wa ye mfonyini kama ede ababa ma na Mamesene na ya Berima Osei Kwadwo otoso emienu wadama mfonyini a wode eba ye eye hwan yo mfonyini no eye Berima Osei Kwadwo a odikan ni mfonyini no na Berima Osei Kwadwo a odikan no a otena akonwa no so chei pa na otoa nananom August 1958 and otoa nananom nti this year sa Akwaside the 65th anniversary free mono ana yebada wasana wadama yebasa bi sabiwo eye Adian butaye na tachi nti ama we ye samfonyini kama edema Berima Osei Kwadwo dikan yo
enchirima no they say nana for no so ofree mo no call nananom to nananom no 65 years nti no enchirima no bebre nana for obia hu ne picture say the ositie just ni din no de obia kai ni din fi say otiase no oye ochichiri kropa ena ochichiri abusua no na opagya konwa no nso nti obia ka no ene asanteman nyina ka no nanso so no ne nananom no bebre ho a omunim ne mfonini sɛdeɛ ositie eno nti na saa anniversary yɛsɛ ne yɛbɛyɛ saa picture no na yɛde abɛbɔ ha sɛdeɛ nanafoɔ ene wɔ moma wɔn betimi aba no abɛhunu wɔn nana sɛdeɛ ositie madama yɛbɛda wasa papa na asɛm ya na de bia mpɛsɛ mebisa mentiase yɛka otumfo Mamesene na otumfo Mamesene saa the word ana asɛm Mamesene no ɛyɛ deɛ na yɛnya ɛkyerɛ sɛn ankasa ɛne ɛkyame wobɛtumi akyerɛm kakra ɛne madama kyame boy kakra kyame yɛbɛsrɛ no aboy kakra yɛka kwan free you asane etumi akyerɛ Mamesene no ase jo jo ɛne menyin ni sɛ ɛbɛha adwene pie ntire yɛnya ne sɛ ɛbrɛ foforo mu no na yɛtimi adi saa nkɔmmɔ no nti mɛka sɛ ne nana madama yɛbɛdo ase papa yɛtumi aka fa Mamesene no sɛ Mamesene akonya no ɛyɛ otumfo nua pa wakonya menhyia de hyia no pa no wakonya yɛbɛdo ase papa anya hwɛ kra no yɛtimi ate ase kakra sabi ame akro bibisa me a metimi akyerɛ mu sɛ yɛka Mamesene na kyɛ otumfuo ade hye no wɔno makonwa ɛyɛ ne nyinaa yɛ asekyerɛ no ebia nti yɛbɛdo ase papa megidi sɛ de oyeyei sɛ de nana ɛka yɛ no wodi agina wo ne obusua ne nyinaa anamu ɛne nti ne yɛbɛdo ase papa na wo bra wo ne yɛtwetwe nkɔmɔ yo mesme damase bebre sɛ motimi asremomre na monsom aba na Akwaside motimi aba ne aba besom medamase sɛ da sɛ papa busia nana yɛ ne no edi enkomo ɛyɛ Berima sɛ yaw akoto a wɔyɛ otumfo Mamesene ne Berima sɛ Kwadwo ɔtoso mienu ne Berima ɔtoso Berima sɛ Kwadwo odikan ne ba ɛna yɛ ne no atwetwe nkɔmɔ na kyerɛ sɛ Berima sɛ Kwadwo ɔtoso mienu odi ade sesee no ɔno nso ne ba ɛne no no gidi za sabe de enti asia no aye adwuma enti ene abusua nyina e ka bo meneda na jadi Akwaside no eno ntino nkoso na monka ye hodum TV amamra ni amane ene de wosi ye hunu nyina no ye bekoso ane de asom enne se de kan ye no e ya Akwaside e ya ne gie nko ana ye gie ye nti ba bia wo bia betimi aba no abekan ye ho ne ye na wo so aka bom e de Akwaside ama na ye kama edum TV de e ye ya ye di mu